and then hwem nsɛm a esisi wɔ asase so no anuanom wote a na ɛyɛ asefrem ɛno na ɛbɔ nipa bia nka yɛ kokɔbɔ sɛ abrabo bi a wubu bi sɛ ohwɛ ne yie na ɛnkyɛ bibi a wufiriɛ no wobɛsa akɔ nchi okenkan Mose mu edi nkan etimi ensa ntiche mu ɛyɛ edu enum kopim edu nson na ɔmaya te ase sɛ dotie mu ne yi wufiri na dotie mu su na abesan akɔ nti ewiase nipa yankwa ɛsote owuo ɛbɛn nipa emre onipa bɛhyɛ ase ɛde enya emfie aka ho sɛ ne nigi ɔtopono no saa pɛmpɛn so kura na nkwan na soso te na wu ben wuo ɛna kyɛ sɛ ɛyɛ sɛ ɔyɛ ahweyie sɛ Yesu maa yɛ krampo na ɛnɛ nipa nkwa ɛyɛ de etiawa de frasasi so nti anopa yi adwen bi ewo trim bi ahwe ne yie sɛ owuo monkaye ɛna nkwa so firi nipa nsɛm wɔ abra unkan bi nhyem wodi hwɛ mpotemu hwɛ monten so hwɛ asori mu hwɛ emponi wɔ dwuma mu nipa hodo ni omu adi esan a enne obo di enka ate asefo hu biem kyerɛ sɛ ebeto da no na yɛ de woso wa esesa nkofo no ukɔ esietafo esie a utwem ho bi na so de a watworo no wɔse wo hwam ya wo kɔyi daachi wobɛyɛ me wosu ye ma wonsa so a untimi nkeka hu biem oni adɔfo yeni mosua adeɛ pii ye ba enye hurisie enye nkikamu enye ntietiemu ye bie tro konkron ne mu na ya sew tumfo nyankopon na hoodi ni tumi ene nkonkron adaworoma se o ma ye ntiase ene ahoden ene hunumu wo ne tro konkron mu sanse wiasi ye benya nkwa ye ntiase awo nyankopon asemu ene ni tumi ni na hoden ene betimi dia nam nasem so ne edi so na me nya nkwa na otwetwem ye twa bibi ye kan bibi efa eye hu konkron akyede ye kasa hodo o ma ehu se ne bonsam wa ye so many duplicates kyese wa ye kasa ahodo bi a abewura nyamsumu a eje ne ho mena se empo no ye nyina ehia asore dem na ye bom paya afa eye asafuni mpuntuo hu a kasa eni mpaya ye bo ne se heri baba ebababa eno tinkoda si e bom mpaya ma eye empo ohwefo no anase pastor anase sofo ne se nyame mani nimdie eni ahode a the same heri baba krona ye bom mpaya fa onipa oyare ase nyame ba na ahode a ye nyina eja aguma the same heri baba krona adie so a ye hwehwe no nya adie baako adie ni different thing ba mpaye ne de eni heri baba ne de ya asem baako na twakunkrum ye huni se kasa hudo pi ne wo wiase ne mu bie ni ho a ni nkyerase se yesasu dwane ye de kokɔhye se oyo soro kasa Daniel Dauroma omaye huni se osoro kasa nipa wa asase so otimi kyerase ɛna osoro kasa nso nyame kasa kyerɛ nipa wonkunkron no okenkan 1 Timothy chapter 4 verse 1 na osi echire nei no honkon ka kyerɛ epefe na se osoro kasa ye kasa onipa dasani onyankopɔn ka kyerɛ nipa ote ase nti wa ma ehunu se kasa bia wo wiase ne mu bie ni ho a eni nkyerase ɛna osi obi ba na si we ka uhuru gum heri baba oson kase abobo adamo ana nyamsom enye sakasaka nyamsom ye ni da ho nyansasom eni nimde som eni wona wani da ho eni ni tifo no omusu na etimi ye den enya nkwa okay nka Daniel chapter 12 na verse 8 na anase Daniel chapter 12 verse 10 wasi nipa bekoso edi abonefo sem wa asase so na gisem badwemba no eni behu de ekoso owiase na amwa ya ahusiesie na watu osuba pa fapem a okristo so no matimi enya nkwa enne ya daje ni nti no yesa so ebetoa so esua bibi afa eye asubɔ ho enne ye won kyekye wudu bebiri wo wiase na awrahusem ne se ye wiase ye nkwa no ebe yire pa se ni Yesu kan o Matthew 24 verse 37 to 40 to 41 se ne ye Noah nano uhwe kuro kakraka enipa enwotwe pe na etimi fa ho enya nkwa the whole entire world ni nyina eyirai enam titu nyame asema na nipa mfa nya adwuma nti
Okenka Mose Huma Dinkan. I Mose Huma Dinkan, Etina, Nichichemo Eduonu, Ensiana, 26. Or see a man nipa free shall say a dose who we are seno, near shall see a boy radidin. Matthew 7 verse 21 to 22 no, or sing your one so with him say radiano, and the ben your soul or 2 for Yankopon and Chabo. Now where 1 hour a year or 2 for Yankopon a pediano, one will be Yankwa. And Tino and ne, ye share Suba who do a coso asafumu, in sorry who do more, chokunkono betchere, tiawa. Inti misraw bebi a wo biano dia misraw ne se wiase no ekuro atu ekristofo ye nyina Yesu nam nkonkron so ebe mia kuro nti kuro bia so no se wanto bo ase emie ne ye na man pumpunu mu a ekuro ntimi nwu nti wadawro ma misraw se asam ne eko na nko ne se ne a empo no wo nkyerɛkyerɛ si kɔ a emane haw enya asori nti ne ye wa ha enye nipa dom ti ne wa ha otumfo Nyankopon no nokre o se de odi meja owosoro apedie so no onu benya nkwa enti ebansa na o penkwa fampaebo na hwehwe tworo kunkun ne mu se te sa si otumfo Nyankopon na fa asem ne de ebo ho bo wo bra enti yanhwe enne esubo ebi die nu nsuom ebi su du nsuo epete ye nso ebi su de aba eni twa ye mprensa se eja eni oba eni nkonkron ye wo ebi wo so esisa mfuturo ne edi gu nipa ho ebi su bo nkwala asu ni nyina ebe hwe atwokunkun ni mu se kwan ben eni asubo sitie eni kwan ben ni akwankyera Yesu ye de ede maaye enti binua wotimene a ye wadom adom ne se fa atwo konkron fa mpaebo bra ho ase na mso memre me ho ase yensire otumfo Nyankopon na dom ene onkonkru tumi ne ntiase na ombeka ye ho na omma ye ntiase na sa asem ne ye nokra ma ye nyi adwen se nye masoro na eka nye me pastor na eka na o pastor no fa hye utrim se ye wo pastor abawiase nyamede ne bawiase na wuni ho wo so bawiase na de no pastor ni ho okenkan eye twokunkura mebusem a ose oba ensua eja mumuye ena eye de eja so nsua oba mumuye okenkan eye Ecclesiastes chapter 12 na eye verse eye 10 to 13 na ana to 14 ose yensu Onyankopon ne enhye nanimonyam na atemu don nedu ene biem suso okase enka yebofo awe mranti blem na atemu odo nedu nyankoto de oyo so ni asase no na niyo nyina na Onyankopon ede beba atemu enti obia ubo uye nipa na Onyankopon bo ube wiase na obia anka ho no obia begina atemu mu ankora na wayi nsema no awotumfo Nyankopon anim enti yenyi sofo na ekanto nchen ni anhwe de atro konkron de maye ni ansre tumi ni ansre awurade no mo enfa nya adwuma enti yenhwe asema Yesu kai o hyansema ode ede maye yento aso o se John chapter 3 verse 5 na yenhwe afutuo ene asemo a Yesu Kristo ede ene Nicodemus ehyiae o sha sese onu omu Nicodemus ye mpense mu efa ade ehia emma onipa nkwage a enikwase ebuye ni ede eguso John chapter 3 verse number 5 no say na Yesu Kristo edi 2 na chidifo ene Nicodemus fo twakonkon de ma yen say John chapter 3 verse 5 no asi Yesu boas say meka acha onokremu para say won free nsuo ne honhom a obi a ontimi inhyane Onyankopon aheni mu amen ose nokre o ka kire mpanyi nye plemfa o mayate ase kepefie se won free nsuo mu ene honhom mu anwo obi a se obetimi nya akwamade ewura otumfo Onyankopon ede aheni mu ebe den ana eye asafunu mu ye wonema mienu a eye fapima yentimi enkwati enfiri hu wa abre betimi nya nkwama na yiye wa me yate ase se dia yedi ensuo yedi enu nsuom ne esore no eye abonte de ekankwage hu ewurade edidi ensusu de wo se ye perform no aso de mo no ensu kankwage hu
ba ne de woso no eye asubo wase wan free nsuom ne huhumu anwo obi a obi ni ho betimi ewura otumfo nyankopon ahenni anim nti e ba kono no we ni ade a ode ma mi gidini wusu gidini a enne anopa utie mi nti wa me ate asese wan free nsuom ne huhumu anwo obi a e de untimi nhye onyankopon ahenni so asubo eye dodo sen eye de aba atwa eye de mfuturo pete eye de bon kwala asu eye de edi nsuo piti ni paso anase de edi ni pe nu nsuom asubo eye sen efisofo nwoma no 89 ni nchichemu a eye numu no na ye nhwe se asubo eye ahodo sen na ye hunu se na asubo esetie de a ene ebese nyankopon no waboaye no ma ho ahode nti ase ne de aye adwuma efisofo nwoma no 89 ni nchichemu a eye enum no sen na chapter 4 verse 5 ko Erade baako, jidie baako, good. Esubo baako, amen. Amen. Ose ewurade baako. Esubo baako, jidie baako. Ena jidie nsuso baako. Nti esubo ye ni esubo a eye ahodo ewo nyamsumu. Esubo nyina ye baako pe. Correct. Etino ye behwetwe kunkun ni mu se esubo na baako pe no. Nipa na ye di nechi no, ye nhwe se ne den ositie. So nti ehunu si ne nipa ni sitie de a ene o se asu edi na namo ede echi pepepe nti yenhwe yenko Korintofo nwoma no Korintofo nwoma edi nkan eti miensa ni nchichemu a eye edu baako no na yenhwe asemo a Kristo ede ekade to ho 1 Corinthians chapter 3 verse number 11. Okay. Ochrokunko de mayense Na fafim foforo de obiara ntumi nto nka de ehye ho dada a ene Yesu Kristo no ho. Amen. Amen. Osi Yesu ame ate asese ewurade baako asubo baako gidie baako ena osi obie ni ho a obetim ni ne pe ato fapim bia iko fapim no ene dia Kristo ankasa ede ato de ato ho. Enti no okinka Jeremiah chapter 16 na verse number 23 no osi yenkogina tetede a atempon no so di okwampa ne da no na yemfa so ni benya home ama yenkra 6:16 so unti wa me yate ase se fapima Yesu Kristo ato wo eye fapim dada ya ato wo se ne Jeremiah kan ye no nti se pesi enya nkwa enumu ene yeso ye se yekoto ye fapim no eho ne nkwa eda na obi ntimi mfa ni trim na dwene ento fufuro bia kwoso mi hunu se subo baako ewurade baako gidie baako ena o se wan free insuom si ne huhumu anwo obi a obi nu betimi nya akoma ewura otumfo nyankopon na hinne mu enti no yenhwe Yesu na yedi nechi no ne yenhwe anamontu a ono no edika atuye na yense nyankopon no ede ommoa yen bibiri yento aso yenko John chapter 3 hona John chapter 3 verse 13 and 17 no na yenhwe anamoa Yesu Kristo atuye sanso wa me ate asese ede no ono no ebeto fapim wato fapim dada ndi fapim no aba beto no yenhwe fapim kra fa so toy ni yenhwe nanamo ni ndi ekire John chapter 3 verse number 13 to 17 chokonko ndi mayense na obi infro osi na obi infro ko oso gidi ofri oso sane no onipa ba a owo oso no me pacho sorry Matthew chapter 3 verse number 13 to 17 Matthew chapter 3 Matthew chapter 3 verse number 13 to 17 chokonko ne de mayense Matthew chapter 3 verse number 13 to 17 ana Yesu free gari aba Jordan ho Yehani nkyɛnse ɔmɔ no asu asia pepepe kɔ na ɔno de osi ni kwan sɛ mimom a ehia me sɛ wobɔ me asu no na woba me nkyɛn na Yesu bo ase no sɛ sese de ma ho kwan na saa na ɛsɛ sɛ yɛhyɛ tene ni nyinaa ma ɛna ɔma no kwan na ɔbɔ Yesu asu ɔse no ɔbɔ Yesu asu wie no ntem ara na ofiri nsuo no mu na hwɛ ɔso bue ma no na ohunu onyankopɔn honhom sɛ ewisane sɛ ebuburo ba ne so na hwɛ ani bi firi so ka sɛ oyi ne me dɔba a ɔsomani amen amen Yesu no onim sɛ subɔyɛ asemhia ɛne ɛka nipa nkwagye hu nti no Matthew chapter 3:13 to 17 ɔsi Yesu nankasa ba yoda ho
ama Yohani ɛden ebo nesu enti no wo Yesu no waba ɛna wama Yohani ɛden abo nesu enti ɛba ne saa na o ma fapem no esipi na esita no ofre chichiri pa o ene nam se ka odipa nkwaje ehunti no ofa saa process na aso ye de epepepe yanto aso biemu ni enko John chapter 3 ho a verse 22 to 23 no na yenhwe anamo a Yesu eye de eja eto ho ne Yesu so no ni hia ehia se yebedi sa anamo ne de echi John chapter 3 verse number 22 up to 23 no yenhwe dia Yesu owie ye no Yohani tiase onu Yesu sese wabagi na subo ndi anamo ben na onu su etu na chidifofo to akonkon de ma yense John chapter 3 verse 22 to 23 no yenum achi no Yesu ni nasuafo no ba Judea asase so na one won tena ho na obo asu na Yohani nso rebo asu wo ano a ebe Salim efise asu pi wo ho na oba ho ma obo won asu amen enti ohun Yesu no onu Yohani ebo nasu o se ne de wo ma ho kwan nokre owie yensusu no onsusu no wanya asubo na wie ntese no obetoa na adwuma ne de eso adwuma no so obegya yen hweso ne ensenna ho e de amaye enti yehwe John chapter 4 no say Yesu no onu na ebo asu verse 2 no John chapter 4 verse 2 onu na ebo asu ana se na suafo no okire omo kwan a ye fa so ye de ebo asu twakonkon de maye nsei nso Yesu ara de omosu na nasuafo no amen o si Yesu ni nenyo ne bo asu na suafo na ye de ebo asu omo akwankyere directions a omo mfanye de emmo asu na nyi Yesu na ne bo yo onu no wabo awie afi Yohani nsem ndi ese okyekere na chidifo no kwan a enam so a e de wonsu bo asu se be ya oni ho a ometoa adwuma ne so enti no omoso no ebo asu se ne Yohani bo asu no pepepe amfumsuo bia enye de eni ho enti owie na obekosoro no yenhwe commissioner onima na chidifo Matthew chapter 28 verse number 18 to 20 no na onhwe asem bia nso ode maaye chokunkron no ede maaye se Matthew chapter 28 verse number 18 to 20 no chokunkron de maaye nsei o say na Yesu ba be kasa chire won say wode oso ni asase tumi nyina amame ko enti monkoye amanaman nyina masuafo na momo won asu nhye eja ne oba ne hu konkon din mu na moncheche won se woni de mahye mu nyina so na hwe menem wo ho na nyina de kosi wiase aweye amen chokunkun no de maye nse Yesu nankasa no Yohani abonasu ne suafo nso wa kyerɛkyerɛ omo kwan afa so aye bo asu enti wawie okɔ no na ɔde ɛde akwankyerɛ ne akwamande ma ne chidifo nse munko wiase afa na nyina amanaman nyina kwa mesuafo na emom de obeji edi no enti no yenhu ni se asubo no kise onipa no agi asempa ni di na asembisa ne se adana mi hwe mitie kasamfoni bi awa akwala bi na asem oka nipa ne frɛ no akora keto ena obisa ne se akwala no obisa panin bisa akwala se onimade efre ni gidi na akwala ni gina ho ana akwala ni bi panin se bisa se obebisa ne nsem mienu gidie yewe ana se ye de no ye ne den akwala gina se osi gidie yewe ti akwala ni numu asemu osi akwala nsi gidie yewe na minua a utie mi ani bebi a otime ne gidie yewe ana se gidie se wage asempa na edi ndi akwala etisie no na se woche no na ubo na su a ono onimade efe ni gidie ye bisa no si gidie yewe uzo se akwala no ubo na su no kwala blem akwala ni made efe ni gidie ya tia onipa no wate asempa no na wonya mu ntiase na waye krado se na asempa ni sisie dia ende me de me ho be ma hwan a me de be mo nyankopon na nasem bia waka bia no se te sei no odi asem ne bebo ne bra na odi aye adwuma eni efe ni gidie akwala nim gidie
nti wo sum bie mu na se ye chi akwala ni e ebo nesu wa bra akwala ni nim gidie asem bia na enuanom hwedie na huni se enye twokonkon fapem no Yesu eti ase no ye de nkwala ba ne nkyɛn no minua wa mo mosuo ɔde ne nsa gu onso ɛna ɔbɔ mpae ɛde maa wo o hyira won entini akwala de yema ne se ye bɔ mpae ehyira no ɛde ne hye otumfo Nyankopɔn nsa se nyame ne mo ne ho ban na o mani nyini awo nkyekire ni mu na mu akwala ni behunu nkyekire no enya mu ntiase a anse na akwala na kasa sie gina ya ma ne nkwaje se me pesem ni Kristo ede no ewu sorry enti yenhwe wachire omo wachire mi ehunu se yenko wiase nyina nkwa ya mama nyina mesuafo de obegie die no yemmo nesu enhye Kristo ede animunyam enti yenhwe ade edie enti na fata se yebu asu bo gina de so fapem ne se yedi nsuo pete ye nso fapem ne se yedi mfutuo pete ye so fapem ne se ye twa ye chimpre ache se eye huduo bebre nti ehwe asubo ne de kire yen nam so Yesu Kristo begya yen se na ho no twokonkon de ma Romans chapter 6 verse number 3 to 4 no ne yenhwe akwankyera Yesu ede enam Paul so ekire se ne asubo ne botaye adesu efiri mu ene de ka kire yen na ma Yesu so no yasre Nyankopɔn ehu tumi ene ahoden am yetim de tu anamo okay Romans chapter 6 verse number 3 to 4 no asubo no na se kire ne sei o sei anase monum se ye mudodo a obo yen asuko Kristo mu no obo yen asu ni wu mu yes won o si yen kan hu ni se obi bia na ye bo nasu eden eko Kristo mu no ye bo nasu ko ni die mu ni wuo mu ana wuo susu ye nya hu ni se ye wuo ye ko eden e ya ade ase ye ko sie wo bia ye mfa ne te empete ne so ni ejan ho nemom ye heden ye tu form ni edna eden ahye ho ni akata ne so enti no ye hu ni se asubo na ye bo no wote ho wanyini wo asafo bi mu na se mpo no ye di nsuo apete wo so a hwe ni ye na wo hia asubo foforo wo se fapem bie ni ho obi betimi ato aka dia Kristo na nkasa ato ade ahye ho no ana ewurade sue baako asubo nso ye baako na gidie ni nyina so ye baako Yesu su etu anamo no otu anamo ehire egya ye nhweso se okọ Yohani ho ana Yohani bo nesu ana owie no ote ase no okire nesuafo no kwan ya fa so ye bo asu ana owie so de commission ma ne chirifo ne se nko wiase afa na nyina na eden munko emesuafo de obegie di no mumbo nesu nhye eja ni oba no nkunkuru di mu to asoma ye enan no enti wonam owuo mu asubo so asie ye ne no se asem no wo se ye bo ye nsuo no anase ye di ewura nsuo no etese de ni Kristo ede ewu yidu ede ya hyefom ne akata ye so ye ni abakosem ani ye ni nhwesuo bia se obi ewu am ye koye no ya tuna twene asase ani saa eni ho because asantefo nwoma eye etiba akuninchiche mu emiensa o se kankan na beden ebesie no ho obi wuda monten so ni etwi ye ni a se ye nkofa no a enye hwe kankan na nkasa beden ebetutu fom ni na hye ho akukọ kura wu kura na ye tutu fom de ne hye ho enti o se ye nam Yesu Kristo ni wuo no so ayeden esie ye ne no yesie ye ne no to asomae said wonam agya no animunyam so nyane Kristo firi awufom no saaro na yenso yenante nkwa foforo mu amen to osisa na enam agya na animunyam so ye de enyane Kristo ne firi ne wuo mu no yesu so enam sa kwan no so no e de ebe soro ode mu abrabo foforo kra nkwa foforo kra etie ni Yesu ewuo no eche se yesie ye ne ye boni nyina awofom enti ye sore no ye sore wa abrabo foforo enti esubo no ye mfa mpete ye mo akwala asu ye nka ye chimpre na aseche na disuade ewom ni se ye di ewura fom no eche se ye de boni nyina ye de esie ho
Acts chapter 2 no. Verse number 37 to 38 in yen hwa asem a Peter so etu yemfo. Ndi hade ma eti ase se enam eja nenimu nyam so no de enya ni Kristo ni chese yedi Yesusu enu nsuo mu na ya sore no eme ye sore abrabo fufuro mu na empo ye bone eni yempo no ye nsenkeka ye wudie ya dwemmone ya namontuo bone empo no abrabo bia ye bobia emfata Kristo abrabo no ye ni ne eden ekobo asudie wura nsuo ni mu no ye gya ni nyina wa puase. Okay. Ama epo no so no ekobo nsuo bebree mu na atwe ni nyina eden akọ say na twokonkon de maye. Acts chapter 2 verse number 37. I say na wote ye no ewo won akoma mu. Yeah. Na wakache Petro ni asomafo a aka no say enuanom yenye den. Na Petro say won say monsacha mo adwen na mo nyina ma wo mo asu Yesu Kristo din mu ma mo bone fache na mo menya ho konkon achede no. Amen. Amen. On wo se na wote ye no eye de epimpim akoma no amma huni sampa otufo Nyankopon nkunkun na esane no afi yenye den nti efa asema ne se wo se yenye den wo se saa enya minua wa wo ye obi kaka ni jai wa wo ye obi katahye nsu jai wa wo bu adwaman so ye de ejai wa wo di ewuo no susu jai wa ye fraud susu jai wa wo adwuma mu a won ka no kure na katahye de na wuji obi eva wuji ade a enya wo de a na wo dane asemani no nsu jai na wo mbo wasu na ma wo yenya adwensachera na ma nkonkron so ye de emra yenso asubo na anu no asubo ne se ye gya ye bone na ma nkonkron abebo yensu bebi akenkan John Matthew chapter 3 no ekono se Yesu bo asu wie no de ne ba no so wose nkonkron sane ti se de abuburo eba ne so eyanhweso ma yewu nti o me yete ase se ye ni Yesu ye wu asore no ye di bone ne hyefom na me ya de asore foforo kra kwa foforo yanhwe abakosemi ya yimpo ya ye afuo pe garden awo ye ntamu no ye di aburo hyefom a eburo ni ye di hyefom no epro ama ne papa ne betim ne ewom no epie foforo kra enti ye ba Kristo nchen na yeni ni nyina bewuo ayede asore no yeja ayede honam ene ne ye bone ne wo fom na me ya sore abrabo efufuro mu ni anante abrabo ayede efufuro kra am ye hu ne se ampa ye nipa Onyankopon ayede awo ye mfufuro ye ntu kane anamone ebiem yenhwe Mark chapter 10 verse number 31 no enso akwankyera ayede twokonkon ne ede maye nti Mark chapter 10 verse 39 twokonkon de maye nse 39 good. Mark chapter 10 verse 39 twokonkon de maye nse ewrade akwa na obuase no se ye betumi na Yesu si won se kruwa a menom ne de mo benom. Yes, or say omomuti ase se onu kuruwa na onom no obi a open kwa bia no mo benom ko na asubo a wode bɔ me no wode bɛbɔ mo. Amen. Amen. Won akwanche ode amaye asubo na akwankyere no diocese na ogie de ode beto ho no wo se asubo no wo so mebo bi na Yesu na oye bebo bi no onu watu anamo free jeni tintinte aba yoda ho ebebo asu na we husem pa sasu wo wiase a de bia ma homtesem ne se enne yenuanu bi wo kwampo na enne asori dem ene ebo asu omo ankasa eden etufom ene omo atotai suom ene efe ne wiase no omo ahye nsuo ma ene nipa pepia nkoma ya to omo santene ene ede sofo ni gina nsuo num we ba na osi nsuo ra na wo bo asu na wo yi na fim na foforo soso aba na wabebo asu na wayi na frim he minua ade we de bia mehu bia na ma rehosem na ehu pa na ubia ye ye osa bia nya hweyie 1 ensuo bia tene ekobopum enti se wosofo no agi nipa agina ensua atene mu na se obo saa okra na asu a obudu wura nsuo mu na nsuo na atwe ho fi nyina ede ekọ enti atwe fi ni nyina na ede okọ
ɛnɛ soso deɛ yɛ kreti na so dem no sɛ yɛ nipa 100 ɛne yɛbɛbɔ mo su a efi no da ho ɛdɛ ɛtaa ho ejina faako nti yɛn bi sɛ yɛn ho sɛ asɛ hagine kuwe no anase bia deɛ tene no sɛ yadeɛ ɛwɔ obi ho a unnim sɛ wodi foforo ewura mu ma yale ne nyansunsun aso minua kristoni aha ɛna nyansa wɔ bible kai wɔ sɛ ha ɛna nyansa wɔ na deɛ ɔwɔ adwene no memfa ntoa so biem na brɛ ne bɛso ɛna kisosum soso ame atia sɛ ɛyɛ nyansa som enti wo bia bɛbɔ asu ne edi wo wura sa atade a ye kreti ne aso dem na etumi mpum na ta faako no ne edi nipa 100 ewura nsuo no at a time no minua hwɛ nie na uyi nyamsom kura to nkyɛ kura na ahundidie ne to aso apomuden ne to aso enti wudi obi wura mu a ɛhoro ne ho fi nyina gum de sika nwa so horo ne ho fi nyina gum ye won sayade bebre ho no mu a nuanom ye horo bi ho fi ne ne yade gum no usu ye de wura mbia betime nya nyamsom no enye gidie enti no na ade ye nhyehyeye eni nimdie no ye bu ye ni eguso se nipa wo ye wadwo se nyamsom nti na bakwa akɔfa poison anom se mu wogidi a ubewu you die ubewu enti ye wadwen se wo ye gidi ni a ye bowesu our running stream ensu tinimu no correct enye nsu etaifa yesu no obie nim nyansa nkyɛn no obie no wo tumi buru na ho ɔden so asase so kra ye bɛkye no obie na no ka se hwan ne ye bɛkye no die ne si na omu tuhwe na die no ntimi nye ɔso ne asase kra wabɔ na minua na nsuo kakra ono abekreti na wata faako na watra ho ma yohani abebo na su na kontimi nye bible no ani akwankyere ne nkyerɛkyerɛ no ɛma ne ho kwan saa ɔka kyerɛ yohani sɛ ɛnɛ ɛna bre na du me ma ho kwan sɛ ɛwɔ sɛ wo yɛ de ubɔ masu na enye nsɛ na hɔ na de ɔpɛ me mahenni no mu aba no ɔmfa saa nsɛ na hɔ ne yɛ de echi pɛpɛɛpɛ enti ni wenya mayate ase sɛ ɔse cap na ɔno nom ye ani asubo na ye bɔ no saa pɛpɛɛpɛ ɛna osi nyina so yetu ho anamo Philippians chapter 2 verse 5 no yɛnhwɛ futu a Kristo ɛde maye na yɛnse otumfo Nyankopɔn bebre na ɔmmoa Philippians chapter 2 verse number 5 no sɛ na twokonkon de maye Philippians chapter 2 verse 5 no ya kɔ twokonkon de maye sɛ ɔse mama adwene a ɛwɔ Kristo Yesu mu no ara entena mu bi yes won ɔse yɛ ma adwene a wɔ Kristo Yesu mu no ebi nya de entra ye mu enti obie du ho obetimi ato ade bi ɛyɛ fapem foforo bia kye sɛ dia Kristo no abeto ato egya yɛ nhwɛso no ɛne ɛwɔ se yɛ fa so ndi ɔse adwene wɔ Kristo mu no yɛma mu ntran mu to aso kɔ na wie 52 hɔ na 25 no ɔse sɛ I see. Okay, yeah. Ose ye ma adwene o Kristo Yesu mu ye de entia e de ye mu bi. Enti ye nto aso e ne ahwe ade se adwene ben na na o Kristo Yesu mu. John chapter 5 verse 30. Adwene ben na na o Yesu Kristo ye de adwene mu. Na ye nhwe John chapter 5 verse number 30. Ne ahwe adwene na e wo Kristo mu. Na ma Yesu so ye fro Kristofo. Na esi egya owo so ni ye gya. Ye nhwe Kristo na ye di na mochi ne ye oda ne di. John chapter 5:30 no se say na medie mintimi menhye me ho menya hwee yes osi ono akasa di ontimi nhye no ho nya hwee o wasase su no ko sɛ de metie no yes sɛ no osi tie ontimi nhye no ho nya hwee ontimi nya bibia sɛ ne ono akasa si tie a otimi sɛ enka wotumi otimi ebia so ontimi nya hwee di ebiem na mebu aten osi wa mbebu aten ko na matemu no ye trene yes ase atemu no obebuo no eye trene ko na menhwehwe de me ara mepe ko na de osoma me no apede amen amen ohu ose de osoma no na pede no na de oyede ohwehwe John chapter 6 no verse 38 no ose de osoma me no na pede na wo hwehwe ono ankasa anye de opeda de osoma no na pede ne akwankyere ode man na ede ohwehwe ko 638 no say John chapter 6 verse 38 no verse 38 ko or say if we say mesane mefiri oso mesane firi oso me bai ko enya me na merebe de me ara mepe ko nemum de osoma me no apede amen amen o se ofiri soro baaye no enya de ono no pew ena ono ba beye
ene wo Kristofo bebre we asase su a ubisa na asembia fa ni gidie ho a me fi se me pastor say empo no mia mi susu se adie nkwagie pa osi yetimi ntofa pemfufuro bia enu adu mi susu se me fi se me akasa me pastor say bebi esisi adu no me nua gidi ni me nua Kristo ni we twa konkron no ade ma yen se yenhu ne se Yesu si wa mamma ye de ono ape na mum de osuma no na pede no ene wo se de ye yenko Malaki chapter 6 no anake o de yenko Luke nansa Luke chapter 2 verse 51 na yenhu se Yesu ba asasi so no ase parenta anase mpo no neja ene ne na no se na no si for masem so Luke chapter 2 no verse 51 se na o de o si for masem ko o se ma yen say na oni won si mo sane ko Nazareth na ebre no o se na obre no ho asema won ko na nena de nsemi nyina sie na komam omedia afutuo ni abase ma won ni se o se onene nanam no obre no ho ase e ma ne na enti Yesu no na oye obi a ode principles eye adwuma oye obi o Yesu tie o wa hobrase oye nipa itimpo ne se de asede fata no omu ne ni nwo so enti ehunhun fam no de osoma no oye na pede hunam fam suso ne na so ne tie ene ade no oye ne na apede man se oba edi enidie ede ma ede ne na enti minu agidi ni Yesu abeje ye nhweso yenkwe Peter nwoma no Peter nwoma ye edinkan etimienu nchichemu a eye eduonu baako no 1 Peter chapter 2 verse number 21 ni enhwe asema ye twokonko de man Yesu abi ye huni se hunam fam no de enidie no obuo e de mane na neja ne num asem huhu fam susu no obaye no so wanye bibia eja no enhye no onam eja na pede na kwankyere so ena odie en bibia enti yanhwe eye 1 Peter chapter 2 no verse 21 o say na ye na obodin frɛ mo yes o si we ni wobodin afrɛ ye efi say Kristo so hunu amane ma mo ja mo nhwɛso sɛ munni nanamo echi amen o si we ni wobodin afrɛ mi nua gidi ni we ni wobodin sɛ empo no ohunu amane e ma ye ja ye nhwɛso si ye di nanamo echi we wache ama kwen fa so asi ye boasu ye moasu wonsu a yankase ye kreti ni tade ye moenfa akwala enye de emmo ne so akwala ni ma de efe ngidie e na mfa to me ye kire se ye frɛ akwala be gina obi sanse gidie toto ana ye we akwala so gina so se ye we onim he ade ye mo akwala asu Yesu se de obechie tie no ene ye mo na asu enti o si we no wabo ye din afrɛ yen so be hunamane eja yen hweso se ye di na mo achi na asem a mi bisa ne se hwan di mu na ye bo asu hye asu bo ben na ye afrɛ hu gidi ni ya bo Yesu de okoyo da hu ko bo asu na asu afon so no o ma kire ne asu afon ko emfa so a ye mo asu o wie so se yenko wiase afa na nyina de obegie di ye mo nasu ani ye bu asu so se me amfa mpete ye so ye bu asu ye de enti se de Yesu ni asie no enti ye sie na ani ye sie no ni nyina ye sore so ye sore foforo mu na me bisa se ye de unu nsuom ekwa ase nsu ye tene ana nsu ye kreti ne ya nkase ye ho ya tumu ties na ye pete ye nso ana ba ne ye di atwa ensa asu bo minu agidi ni we ya sembisa we ya fapima Yesu se dia ono ato obi entimi nto fufuro bi nka ho eti na mi ka se kisosum eye nyansasom eye nimdesom ene wona ani abre hwe ukinka babra eye Matthew chapter 10 na o ma atia se efi Yohani suboni so no osoro ahinnie no ye ne ni de eni ade na wona woni abre no ene etimi fa ne ni bre so ye de ko osoro ahinim nyamsom enya krokro de bia memka nyamsom nya defe o de nyam ya adom a saasimi mahye de kriti ho yi ato o se woni atrase de nyamsom patransi ni nyina no ye bo wonse ma wo mo anase ye pampa anase ye hoho mo anase ye de asotro ne ekum ne di ja wo nkwan enti nyamsom no enya krokro eye pen kan ko ne kire nipa no biko no kura kan no eye duru a esa odiboye ni yare ama ni dwane free
de ade adi ni ko wo ma ntimi nya nkwa anam ka se wo hu obi a onu gina dekam na temuani ebebua no fo akuno na onu saa nipa ebebua no kumfo ni gina dekam sada ebi ni na bakosme ni hoda enti minua gidi ni wen amayate ase se o si wen wo boye din afre yen si Yesu behunu amane eja yen hweso se yedi nanamo de achi yen to asu biema yen kenka eye John 1 John chapter 2 no verse 6 no ni yen hwe futuo biema o sa so de de maye 1 John chapter 2 verse 1 John chapter 2 verse 6 no twakonkon de maye nsen ko 1 John chapter 2 verse 6 no say de maye nsen de okase otinimu no ese no se onante se de ono so nante ye amen sa pepepe de osi Kristo tinimu na wafo Yesu Kristo abo no bote se de akwala bi a wafa abo obo no ese no se onante se de ese se de Kristo nante ye na se nante sa pepepepe Peter si we ni wabo edi afre se obehunu amane eja ye nhwe so si eni na mo achi John so so me ate ase ne se empo no de osi Kristo tinimu no se de Kristo nante ko ensu etene ho no na okọ ma Yohane bo nasu na bo wi na okire ne chidifo no kwa fa so ebo asu no na okonso sasu ma yehu ni se yenko wiase afa na nyina yenko bo asu ne yemfo yennu ensu etene mu no osi saa na wo se yesu ya nante te se de nante ye no mini agidi ni yembisa ye ho se anamo Yesu Kristo frɛ ye no saa ne ye hwɛ so ana Colossians chapter 2 verse 6 Colossians chapter 2 ni enhwe akwankyere afutuo de mai minua asubo nyi nsu ya de pete ye nso asubo enya aba ye di betwa womprensa asubo enya se ye de akwala akwakobo asu akwala onim gidie wati ase no hunu de sitie no wagya abone no no de Yesu Kristo akowu no asori abrabo foforo akwala so bisa so si gidie ye we nim gidie to asoma Colossians 2:16 no say I say Colossians 2:6 no say 2:6 no say enti said ye moji Awurade Yesu Kristo no monanti ne musa amen amen o se ne agi Yesu Kristo de no etu mu no o se ye nante sa ni kwan se ye ndam ya pede so misusu se ana me ye ni seya ana se mpo no obi eye bi nipa funu nipa dodo funu mo no nyamesom nte sa se ni Yesu Kristo de mpo no Yesu se oti ye mu no o se ye nante sa pepepe yenko eye Luke yenko eye Malaki no ye hwe futu a Malaki so ye de maye se Malaki chapter 1 verse number 6 to eye 7 no na yentie afutu a o de maye ene ye hwe si de ye bompa ye gya wosoro ye bompa si ye se ye bompa si na hwe afutu a Malaki de ma Malaki chapter eye 1 verse number 6 to eye 7 se na twokonkon de maye o se obedi nejani oba odi nejani se ni Yesu di ani die ma ne maame no ko na akwadi ni wura ani akwa susu no se obi de ebi adwuma na wafa wo no wodi ani die ma adwuma wura no ko na se eja ne me god osise yempo yegya no mani die wo hen wo he meme na makwa so wa kire kwan afa so isise de ye bo asu na asu bo no meme na makwa so wo so nam wa kwan so na ebe ye den die ni die de ama Kristo enti osise mu Yesu se yegya ene otufo Nyankopon boro so ne asase ene ni die wai Yesu de o ma ete asese wanhye ne ho anye bibia o de gya na ahye no eno wo ye Yesu so no twokonkron de atwokonkron na ahye enhye ye no ene ye eno se Yesu se yegya ene de wo so na ne didie de e wo hemfa ko na se owura ne me yes ko so se ye wura eno no misu wo hen ni su ye zo Nyankopon eni nipa mfa nyame nye gani ahantan ene Yesu ko ayedi nechi na o kire yen asubo akwan no otutu nanom de na tieti afro no kom ye bo nasu o kire nasu afonso se amomusu tieti afro me de ebo afufre de asu na minua gidi ni uyesu wei ene iwenti no ema ahantan hye ema obia na nsuo atache se empo no ye de okra de be konsuo ni akwa akobɔ nasu ane yanka se kreti bi wa so dem minua gidi ni to asoma ya o se
asafo awurade na ɔka kyerɛ mo. Yes, ase asafo awurade na ɔde ma han kɔ. Asɔfo a mubu me din animtia. Yes, ɔsi wonke yɛ hwɛ a enka woni di dom anim a Yesu Kristo ɛde dom ahyɛ wɔn nsa. Na empo no ɛwɔ sɛ ɛde na SOMPA no ɛde ma wɔn no. Ɔno ɔsi asɔfo ɔmo yɛ dɛ. Mubu me din animtia. Ebu ni din animtia kɔ. Na mu bisa sɛ kɔ ɛdeɛ mu na yɛbɔ din animtia. Yes, o yes aso yɛ akakabensɛm nie bisa bu yɛ ɛnɛ no yɛ bisa Nyankopɔn yɛ ni yɛ a yɛbɛda ne die no bu a yɛbɛbu yɛ ni egu n'asɛm so ɛne akwankyerɛ a ɔde maayɛ no ɛne di ho adanse sɛ yɛbu ne din ho animtia yɛbu n'animtia kɔma yɛ ɔse mode paano a ɛho akum brɛ me ma fɔle bukyia so. Yes, kɔ na moka sɛ ɛdeɛ na yɛde kum wo yɛde kum wo sɛ nneɛma ahodoɔ a Onyankopɔn ahyehyɛ ɛfa nkwagyeɛ nhyehyɛ yɛ ho no ɛno ɛna onipa ɛden ayɛ na adwe sɛ ɔmfɛle hwee ɔnsuo hwee ɔmfa ɛde nyamedi ɛnyɛ hwee yɛnsuo Nyankopɔn ɛne nipa dasini afa nyamesom ruffian ɛne kasa hu hia kyɛ sɛ awerɛho sɛm paa ɛti na maa meka mfitiaseɛ ne sɛ ye generation a ewomi ye nkwagye beye den pap because onipa ya hantan onipa ensuo Nyankopɔn ene onipa adwene se asase su no no ane pa so enti na wi nim se owuo etimi efa ni mpofiri mu abranka abo bi animu enti ene nipa mfa nyamsom nya hwe ene nyamsom aye agro enigye ye huri dwam kyese aye ye twitwi nkonwa ene mpa ya utim se nyame nhye enu nkoana ye nam so aye boso aso dem ene tini ni nyamsuo nyamsompa abrabo ne de ya to atwe ne ba bi kura to aso na aye o sei Ewurade pono no ye nko ɔse na sɛ mususu sɛ Awurade pono no yɛ adeɛ a otumi bu no animtia. Kɔ Na sɛ mode aboa anifani bi ba bɛbɔ afɔdeɛ a ɛnyɛ bɔne anaa. Na sɛ mode apakye anaa ɔyarefo bi ba a ɛnyɛ bɔne anaa. Fa kɔma wamrado. Na hwɛ sɛ verse 10 no kɔ. Verse 10 no. Ɔse anka ɛyɛ mumu bi kwakoto apono mu nso. Ati na ha no o mayate ase se me mujanimi a menidie wai. Ana tu se muwura nimi a me bu a me fata wai. Asofofo anka se koma no akura nimdie. Ne hwehwe nyamsompa efiri anumu no. Ene omo ene emum kyere akwakyere a enam so e madom ne pepia nkoma eyira. Wa toaso ama yehu ne se Yesu Kristo yede abehunu amane eje ye hweso si eni nanamu achi na Peter say wei enobo odin yede efrem ndi nyamsom no enye me wo ene afini ebe kreti nyamsom nyamsom ye fapem a ede Jeremia 6:16 no ede ya ede ya tron dada free tete atempon no ene yesu ya beto ne nam so osi ukinka eye Ephesians chapter 4 verse 5 osi Ewurade baako gidie baako asubo baako minua fapem fufuro bie no akontofo man ma ya tie ase ebetimi ato ahye de Kristo ababeto ato no enti no kre eye baako pe asubo eye nsu a etene ene edi enum na me yegya ye boni ni nyina wase na abawohu ni nyina de ekọ minua gidi ni asopa encha asemte akoma ye krado so epen kwa no ono apre ne nkwaje kira kwan nipa so ohu ni se ye nkwateta haban so no wo hwe de odo ba asase so no na ne num asem no wafa de abo obra enne wiase no obi atemu ogina ankrankre obi akwa ba fa so oba asase so ya ankrankre kwa ba fa so oba firi so ya ankrankre adechi adi sei nipa owuo pre nipa ekọ na ka hu ni se wo koja obi nei ekena beduru wo so na wonnim tam ebede ebeduru so enti minu agidi ni e wo se ye den ye hwedi ye se onipa nkwa eteta haban so bonsam ade odi ahye nipa mu a emo onipa nkwa ehu ni se odi no problem enye hwe nipa nyina ye bi nti ama nipa gubone so a ye hu ni hu ene kwan ye di nipa bekwa akọwie eno anse ye dim ana bonsam so ani age se nipa ehu se ne nipa wie tie oboni hu nti no ye di boni di agonti no eno agina so ma edom ne pepia nkoma nyina ekọ adakamunam ene akwala onu bebi ana ni nkwa afiri ni nsa akwala nu bebi 25 years 30 years
Just a young fear a kutayano and tamna a free. Minia, young fin ye say. Senior, what boy ding afraid and see a mayor with Jaya at one nama new giant Chasron, or see and Shanna Namonian DHD. Then send young coupon be no more, no mere timid, a young quack. Yet then Yamiasi. Aha, and ye dear Subono, add addition see. Ye did the Christ final warning. Yeah. Ye see. Our code ye add apeja would trap quite apejaka crabia. So on a crona a share a crew from any apejan temono, a ho and ye shia. A whole do wa and yemi fee say, Yemi susu say, Wakas our foul Bible now to say won't come woman near beam. Near who send no crane womoa, a woo problem, mimi problem say, medium pipe best and I'm the abuffia the abba bombra. Yamasum a practical aspect. Who quite saw them, the abetiano, not the ashes so at the abobra. Because a holiday year a year could be a Bible no. Ye na ye hunu, their white being children will now want to and now they are two near Senya me. No a boy near PPM, assembly to say send me to me, or my entias here. Ye we, ya can say, wow, Uberfiano, or the Bobra. Into a beyond quadian, a crown one in some. Yankee quotation a chat to a cry. So, what the main car, okay, can a year as chapter 10 now, a year verse 30 to 37 now, or sing Yankupo, Yenny Pomuni yimu. Or my beer, a bussier beer, crow beer, do so Yankupo, no yard training on no general. Yamion Felini Po. Now who are you and Uncle Mobile Fellow? Woo and Framana woo men on Yamina di show. Now I saw a fellow, or Timmy Gin any 10 beer. O can look chapter 10 now, or si can be tenacity, or did nom peche. And all ya now be a me crack on me, did nom no on many quires were fast quite near and Sakai, on Yankupo Quasia made you careful with him. Now they cheat, now Framana made me whom me the goo when me stop on that, no about be a cacabinsem. Enti ye shia o kodi apeja. Ye telephone number susu enie. Aye 0533 0533 86 26 29 0533 86 26 29. Nianom yadamasi nyankopon onhyira mo se mo de makoma ene madwen e de afamie. Eti yebesi etrase minu afa ye hye otumfo nyankopon ensa se ne ye de ne hyase no ono asoso ne wie